catch your FM. Catch your FM. I say mama catch your FM. Catch your FM. I get mama catch your FM. One sem no pen one sem. For what sem brana? Uncle one sem. If we say obinima obiture. Mama catch your FM. No. Mama catch your FM. Mama catch your FM. Mama catch your. Abamos se Mama catch your FM. Catch your FM. Odobeni, yeah, Odobeni, na yesa awanwadoyi. Medafo na so wuni ababa makachire ni. Yesu wuma yen. Eniama bebre na ekoso eye wobi nima obi kire. Eno na sabre abusua na adofatna se. Wote menka chekakra, oduma do so a we ni nyina se de mpanyini kae no. Ti nyama bebre na eguso a ye de egu akwan ma ye de eba. Osaka video ya se de da bia meka no etiefo panyansafo wotrase no watie no afa papa e wase ni mu e de efiri mu. Meni ya shefa ma wunua amwawa ebeboa obi. Ane abrabomu eduma na ebi no ade bi wo ho a emwa wo na ebeboa obi. Na na de na ye de eba. Eye niema ekoso no se de yaka no. Eye dambo na ebo maye bi no ne mrantie bi no e wo man Ghana mu se de da bia ye ka se ye Ghana fo ti Ghana se de ye beka ye ti akontuwe mu ka sebe ye mpere se ye mamu niema ekoso nye a ye beka ho asem na sabre yi abusua empanifo bi na atena se ehu video bi a etwagu ebra meka say ye de video na betum ama wo bibia wa hwe video no na fe ensama ewo ho ene de empanyina tena se a ye de betu mabawa ene mrantiefo eno na ebehya se etwagu mini ya ha efri ha kono video no na etwagu no shababawa ye friend Joyce Boachi ya babawa wo twesi na Ghana foi empanimfo amwo Ghana mo ye sinitwafo empanimfo ya mo frɛ sinifo se be ye staff no enti ade we ya etwagui ya ade a efe ababa we anya dam bi na obode na no nyina mo hu de ekoso mo yisha da sakra mo hwede na efiri ma eba na nsam anipa eka ensam na nipa eka no enu na wasamutie because de maaya ne be ye no dam bi no mo ebo Yes, dear no water will be as would the fame a day. Now, he say, Gender Minister war Mangana, maybe a minimum was so your bow, so your bemo. Obi won a bar, and your own Missy Cobb and Ocotonach and a matching. Ghana Corona Dahono, Sabi, Obi anti me were on your down for, wouldn't you mean we're all and finding them with the open? Wouldn't you mean foul bower, wouldn't you mean fat or bower came? Na said sebe mpreduasa ababa wa Joyce Boachi emfonyini ya etwa wusa wotiti yefiso wa wodi di facha me na sana wasanka no na mpanyini ne mofrate yase enianom Ghana eniama ekoso na niama ekoso no eyanumi bi na agege egu oman ne so a yedi agu mpanyimfo ne ka ho na saa nipa yinum a befre ba ho se Betty Ghana mo be staff wo be ye niam ma nipa hwe no eye dam bi na ebobe ebi ni ababa we ma me ba bi owo e wo so sori se ma me won sori so a e wo se Ghana mpanimfo se de ya ebisa se nti Ghana security etesen nti Ghana bibi yakoso a sen je san roba akwatwitu akunipa ansa na yakopede se yakwache no ababa we ohia samo beche no
Jaise Boachi abaya ohia se mo beche no. O starting ni Tracy ene kani Gloria Antokwa. Enti de wo ye no na e kire se de maye ni be ka fa ho na ye no kreche se abaya yi se nya gampa no wo body a. Oba be ma tisika ware open. Na bibi nti awade no kura gu enka saa brei wo bedu wani na be ma fufuro bi aware wo ware bi ompa ense wo ni padua no. Mini ya hwede abaya yo ye ne ho yo. Hwede mfonyini ya etwa wi sesebe wotiti efiso. Oba besi atinde camera ato ho eto wachi amani pashaw. Ghana fo. Yama na ya ne beti abrochire ha no sebe humoni yama we ya na ye be ho because akora bi enu aba wo na brochi atete na sa nkwase yesem we wo bedi o. Wo sora ma brochi fo nkora ni nyansa. Dam na mabo no yama na beti kuro ha no be mo dam o. Mo nkwase yesem na moti Ghana ho edi no. Eno na mampanifo no so anya kwane abaye mo de be yam ya. Mo no de akora ya ne bi nka mo. Ahiafo ne moborofo. Na ekabe utu we ya wodi osi hu a wo twai no sebe YouTube adawono ma nipa behwe amabe twie scam Jaise Boachi maame baabi a wo hwehwe wo bai pe baabi fa wo ba ne fa ne dam na obo no ade a wo bai ya ye dam ahyase sa abaya te sei watima woro ho atena te fiso na nya wo no tingira ho ebo nwom ebo asore nwom na wo ye wei na chesem sampeni fompe bi amote Ghana fifi prate abaya we won frɛ no nko owuhwoso wa frɛ ne bɛyɛ mpren sampre nan nti niam a yetwa bi sebe mo de ye da bi akora no moti social media iso enti sa ba wa we ya de ya oye no enuru se nka wo bɛfrɛ no motu no fo ahu eno na ho mo hwɛ niam a yekoso nyina na afutu sam kase bi a me na bi de maame therefore wo kwaso osaje for se ade adwuma bedu na wo kwaso no maame na kosi afi madwaben da man panyufo atena kondia nyina amechia wo bibia enne nkomo ame de ba ye ne sen guys Boachi de eye obi de sende ye nipa be ye meyensa se ye nhwe de yekoso wo Ghana fo ma eni ya bere ba ba ye numa ba be ni adwuma ye eni ya bere no na hwe de ababa wa aba ya nkasa bere waduru ba bia ye wo sel wo ye wo ho se be ma bi obeti sika aboado na wabobra wo ma hye no hwe de wo titi efiso awo ye na social media da bia meka Councillor Lutros o wonsem ye no bi okan ye da madwene wo se de wo beye ni social media no dachi wo benu hu wo da masu eye no kore so enne mo nipa bebre ni hye da masu sa sinifo yi ni staff ye mo Ghana yi bebre na nu ye ho wo ne ma bi o mo aye a obenya nkasa de na popa afiri ho enya bi de se mo hye yi ni photos nyina free ni page no oni adofo tie Ghana yonko na mote ho amotwe no asenkesie bi na momframa mu abrochire ha na de mema binum ene mma binum nyame amwa ebi bekọ jail chesem tokwa de yakukuru wo ho no ebi bekọ jail odofo afi ni wate benka eye mama ka kire ni wo bi ni ma wo bi kire minia yansaw ne yakasa kire benyansafo badwendwemba saw betsena se no afa se menu aba ene sen enamfo me yensa ne be hia diagoro na mienu ayokofa no emu wadene minia tena ti asem ni ye na asem no me betom boase na mayiyi akyerew asem wi adi nipa bekọ jail ewa abrochire kuru asem yesisu nipa bekọ jail wo enamfo mienu be ye ma me yensa ne mienu eso ya adamfo pa ne ba akọfa telephone ede frɛ baako da bia mienu no so edi baako no so ho nkomo na we ne dakro baako ifa telephone frɛ ye no sana adamfo baako no so ono so akọ baako ne fie saa enti abra baako no fa telephone no sa ono de ne ngoni masama na adamfo ne de oba na adamfo baako no ono nko a woni fie ono fa telephone no oni nse one baako ya ono afrani edi baako no ho nkomo abebe ya adamfo pa tight sa na onim se sa adamfo baako nso ne adamfo baako ne ye tight yo o start ye kan na sem ye hia no ebro kan na sem ye hia no wie ye no no sa ne start se enkomo a ye di edi afa ababa we yi ho no sa nkomo no ono fo be pa wacha wo sa nkomo na
ya didi afa baba we hu no e wo say on anadamfo yi esan ye den eto aso na we na sa adamfo yi so onim say sa ensem on anadamfo yi aka afa anadamfo yi hu no eno na oba beka ababa we so mu ensem a ono ne adamfo na nkasa no aka no sa na adamfo no so wa hu nipa bo na ensem na ye ka no nipa nye o nipa nye onim sa adamfo ro be cancer foforo nti o ma ba ko no so atie bi sa ne nkomo ono ane na di afa na adamfo no ho nti ami atom na adamfo no tie menua asem we no ne be ka ne yie de akere wo na me pese wo fa ba kakra ya makan fa ba bi firim se wo ya adamfo se wo ne wo matifie se wo ne wo kunu obi fra wo telephone a ye careful se wo de telephone betutun se wo bedi nkomafo obi ho na enye kane yenka enkasabi ewiase obi ya bona brabo otemuafo ne ewurade adenti ne bunuya bi eya de podenye na nka de wafre na tunufo na onfa etumu wie eya nsam eya nsam akese adamfo eso mu a oka no adamfo na ono ba ko no woni fie de percent oyi friton enye yi jasa na ati bi tire wo so okoso no oka minia wobi ni ma wobi kire mama ka kire di ensam no me bondo podi esi ha asemi asankase edi ekire obeti na wa fere telephone number no 015 21 400 8110 Monsha niyama ayakoso Ghana. Monsha ashamuni. Monsha sese niyama bebre ne sa Ghana fo ma yeyi. Sa subai na so bi wabrechire kuro ha. Na efa niyama nkitinkiti bi a Ghana fo yeye no. Eno ne nipa mpanimfo bi ntina se abanti ase enti Ghana ho kire yi. Ghana nsama ebobo ama nipa binum asore nkwamala ne mrantie birimani abere na mumma ya de sebe bemmere ne banya sikanti no ba sore ya be de yetesem kwase yesem aninsen hu a be di Ghana nipa bi ya bechi benti no de be pene be ye no manga na mu wonderful enanwumre ewiye anopai be bibiara wo no ensema me de ba na enu eya baba wa Tracy Joyce sorry enye Tracy eya Joyce me pa mo cho bebre ababa wa Joyce boache mo hwe kwan abaye yafa so efiri ha kwanyina me di video no besan atum hwe abaye yade aye no se nya dam enye yade na se ya adwenum kan a ye nyina ye fa ho mwaye mra menua like video yi na subscribe no wa comment de wo pese wo kafa ho bia no na waka eye wo bi ni ma wo bi kire unua ba mama ka kire ni me da si bebre bye bye.